Hello, Amanda Shia Michia Obia. Michia Obibiara. Yankopon Shira Enka mo efie mu. Yo Freeman the storyteller ni cultural integrator. Aha, medamo nyina ase. Se nani eda edi kan a wo hwe me a. Mesremo a to anamo na subscribe me YouTube page ma me. Baby a ade na blinke kokko no fa ansesi so ma me. Na mmiri nyina mu no next try say wo share me video so ye nyina no yesuasua ade aha just about entertaining and also educating said ye de chekere ye ho were aha na ye nya adesua bi nso wom enu ntina Freeman the storyteller me wa hai mi chiachia mo nyina yo enema sem a me de baaye ne ye ebibre mo man yetumi ehu ye haw tem. Nemomu no, ye haw no, yentumi hu kwan a yebetumi aso ye haw no, yaso ano eja. Yesi ano eja, ye kan say, ha. Enti no, friend is saying, mind this year, debia no, aban beba, aban beko. Ye bra ba ye bono, entimi ensesa. Na yentimi so ensenya adwen anase third eye eni foforo a yebetimi die hu se ye bra no enhyeda nkoyi aban beba aban beko ye bra ne ntimi hye enkoyi ena ye de yani nso ato ewiase wontimi mfa wabra bo nyina ento ye friend saying aban so wo se wo nso no who take part of the blame how no e wo so di bi nso efa bi say wo so no wo ye part of the blame enti wontumi mfa wo hawo nyina no ento aban so ewiase no hwe say wo don sase e kire obi a wo ho de aka ne nyina no hwe say ehwe wo so enti wo de wo sase e kire obi a na de aka ne nyina no adane ne hwe wo so eno kire say e wo sa won so no wo keka wo ho enya ban ko hwe da bia no on say ebibre mu man ye de ani ato aban so sa aban beboa ya aban be yesi enso wo hu say aban bia ni ho obeba a obetimi aboa yen je say ya nkasa hwe ekuro bi ti say Germany ena China ne ade e wo say ye keka ye ho ne ye bibi sa nkuro na mabobodi ne China ne Germany ne Italy ne ade obitumi edit ono ani fie ketewa bi na ye tomatoes na wa ye bibibi a kakran no ye no de gu nchansim no de koton ye hwe Italy ni Spain ni ade itumi ye tomatoes no wabeto aman abra ye ni ye wo asase a nyankopon de akyɛn a ɛyɛ asase papai bi je se o cement so o fie kura no otutu na wo de we cement no wo de we guso a tomatoes no guso a chese ebeba ena wetwet na ebibiman yema ekom ede chese akwesi kokko adua tomatoes na wabeton biaman a ya na asefem chese akwesi kokko adua emu na wabeton aman ya na asefem enti na ewo se yenso no se yede yensa kire obi so a ewo se yenso no ebi kire yenso enti na wodo nsa kire obi so a na bi kire wo so enti wo so no de na wo ye aboa ebibiman ana de na wo ye aboa wo man Ghana ana se de na wo ye aboa wa ankasa wo ho enti kasa ne dooso ena ban we ayi sei aban beko ya brabo no ensesa enti ewo se ya haw nyina ye wo no ewo adwemu ya hawa ye wo nyina wo adwemu enye se ebibiman se ye ni sika ye wo sika bebiri nanso no se woni adwen a obi abeba besisiw woni adwen a akwesi kokko beba besisiw woni adwen a China ni beba okroma bese wo nsuo ase bibia wo ho na okọ enti ewo se ye bɔ modern na ye tu anamo na bibi nkakra ade bi wo ha wo ye eyeska bebiri
na eno no nkyere se wo diska bebre hyemu a eno no ebeye yi ena ewade bi wo nso a wo diska kakra bi na wo de be hya ase so Nyankopon kra obo wiase no wan nya na kakraka baako o hya ase nkakra saa se sisi ene wo nam na se bi a wo kutu be $1 million hu a wan hwa wo yembe hyehye wo de o de be ye kra na wan hwa wo de wo sa wo de sika ne ye tisa wotena wo be hu no na say it's a $500,000 bi de wa tisa wa hye ne keke ansa na woni be ba ho so ne sika no dey ya hye enti na bibi man yen so no we have to take also part of the blame and yes aban anase bibi o ekuro akese bia na man akese bia America ho anwan ankrankro no ena aye ne kuro no aye kuro papa ankrankro no ena di kuro no ahye omonsem udidi na udi bibi to fomo a obi a wo twam kura betumi aka chosa de a waye ne enye enti befa o self consciousness etumi ka kire wo se ade a wodi di a wodi ato fom no enye enti befa wankasa obefa na bibi man da bia no na ye chese ye putu blame on people ye hawo no yetumi ehu ye hawo no tentem na emom no yenim kwan befa so a ye hawo no yebetumi aso anuja omande hye momo eye moaboye ho ewiase obi ene ho betumi aboa wo chese wankasa yesi edua krokra agimframa egu se obi wo ho aboa wo wiase a enipa ne bedu baabi no ontimi mo ha bio ntini yesi edua kro age mframa egu sa na tie so enti ewiase no chese wankasa ontimi mfa wo ha wo nyina enhye aman mpanifo so nenso no amampanifo nso omo so wo mo asede a ewo so omo ye nenso no bebre no omo nye ewo se omo etu omo ho ehu nipa ewo man ni mu akwan befa so a ebetimi aboa wahum nenso ne nipa bebre no omo dwen omo afu hu so wahum nipa bebre no esua nwoma a omo de omo no kasa utumi hu se nyansa pa na nkofo wewe enso ye na yenhwe ontimi yebetumi atro nkrata tintintin ene yebeyese ye kura na ye ntimi nye ni so enti omande hye ewiase no owo ba wo eba wiase a wankasa ne wo se ohwe wo ba enye obi ene behwe wo ba ma enti no obia no have to take part of the blame enye se aban ko a na yemwa na enye fe yen try say ye just yadwene mu no ye be mental revolution e wo say yenya bibi atenka bi wo yadwene mu no say ye betimi aye bibi nkura kase ni nyina no inipa bebre no almost independent upon government Ghana di aban ebibre man aban e wo say ye keka ye ho hwe obitimi hye ne fie etimi kriti to say oye mprego nails factory dan be dankora be mienu pe no de aye uko Italy ni ade obi eye tomatoes eye fenese ti tomatoes one na yire ne makeke da omo ye sa ade no enti o man hye ye momode na bibi man ye mboa ye ho ebibre man said ye wo de wonsa point president bi so no wo papa ene o maame edie na oma yaboa Ghana e wo se obisa wo wankasa die na wa yaboa Ghana e wo se obisa wo enti yetumi hu ye hawo ntentem e kwan be na ye befa so a ye hawo no ye beso ano no eno de aboye se de adwonso abo akokọ ye hu ye hawo ena we nkoye ena aban we ena aban foforo baaye no ena aban dada no yetimi hu sa ne omani nyina na emomu no nyansa aboye se de adwonso abo akokọ enti ewiase obetum pono a bibia ye nyansa ye kase ehia obi a enye se obi oni sika ena ehia no ye kase ehia obi a
na dwen no enti ontumi nwen enkokan ena oye ohiani na emom na nyese sika eni boto se wadwen no kokan kwan a obefa so obedidi o mind hye Freeman the storyteller ni ye moboa ye ho maye mfa bibia nshaban. We should also take part of the blame. E was say friend say ya how I won yem so ye fa bi na ye mini bi na ye bɔ modern say ye be boa ye ho e bibire man e man bia ye hwe China first na miso na ye sere Ghana for kora mo sere Chinese for e ne hwe de Chinese for be bi o monam adwumaden ena obi aye e man bia Germany wo ho a ye do be ye adwuma wo besu Italy wo ho a ye do be ye adwuma wo besu Spain wo ko ho a adwuma wo be bo no ye do be ye adwuma wo be hu me koye adwuma wo Coventry na me chef factory me ye car seat robot ya building the left and right o hihye right ni wie o wie no akọ left o hihye right ni wie no ajampo akọ no akọ adwumaden ena be ma wayi watumpo ema nipa etumpo e wiase enti no before it make us ena say na ban na say e wo say yenya innovative thinking e wo say yenya adwene bia nsachira ya say e kwan ben ye befa so a ye betimi aye bibi aboy ho na emomu no enye say ye be point ye nsa anase ye de nsa be kire obi so nti ye mo boye ho na yenye abrabo no eno ne wara se wo papa ewiase wo papa ne wo maame e de wo ba wiase wo ntimi anhwe wo a saa nso na wo ne namu na wa nso wa anyere wo ho a untumi enko ba bia nti abrabo eno ne wara o man de hye medamase Freeman the storyteller ni momma yanyere ye ho momma yanyere ye ho abrabo ni eduru ba bia na ye din e wa abrabo ni nenso afiwei ye mpaaba afiwei ye mpaaba afiwei ye bayere ye ho medamase Freeman the storyteller ni mesremo mo subscribe me YouTube page na mami abri nyina ni me twamfo ni fefe abekere mo peace